yeshia ese totoa adwen nka babia nka sanhia bonu minutes nka se kan so nenu achi no enema bebre asisi na nanmu a sabe mini aha omohwa kire nso de ne asi wo emre bi atwa mu nyina omode nyina tonanim enti ne koba nsa ne de homecoming no ana ye de befre dom kakra nanso isane yarea wuranfo ya beta sense wiase nti no yantimi ahu sane ye ne sen ye kɔ ne sen kakra bi a ye no so eso ani ama message na akwachiri ne akika ka ho nyina me gise abrante gyina ho saka gyina ho no waka ne nyina nti no ya honka ya shase ya clean up exercise ni ya wada no ni fiada a ye yesu abanhu no ya agroti ni nyama bibri memenda yesu easter memenda no ono so ya meeting bi te se na ye ni hai na ono de ya no press before sunday ekwachiri ebi no wo Australia ebi wo Canada babia bibri yom nyina ne kasa ama omo chewo ngadwen edebom ya ntimi anya ne saa da foforo bi gisi ebe ne saa na mo hu se ne a memenda no de no ye wa Sunday no eye fe ena ne kwasi ada so ye tena ha ebe odwa na se ne America se covid ho asem no ntino ye ntimi anya ne se ne ananka ese ye pe no nanso ye hwa eye kye kura se ne nkiya nye no enti sika kakra eba ho no de ya yese beto nkane a sisi a ye wa ha yi na ka benim se wode ba na ode ba no o cha se obedu ha kra de se bia nwumrem kakra enti na ka be fesenka ye wa ha ye kasa ye na ka be yi right na ko na mo man ye mo de bia se obehu se ye bobo light a otumi ha be hire na nsan ya mo man ye mo na ye this year homecoming no ayeye no butaya mene local council of churches mpanyifo no medon asikase pa omo de bebo ayen na ye course agina no se ye be ma krom ha hire ne sum wa ha ye wo ebuta bebre wo ye ni so ana me obuta bia ono so me di ye